Edi mafuni ya banka si tufu eje nyankopon. Mede wasese wa ma mesaka bi. Sa na mesro se mafie bia kra bia so nye beni ansa na de achi. Ti ho ma me bi be misu ni ese paguma me adonti eme. Yo Ghana fo fremu nyina se momra me bibi. Am se no amene mo kasa kakra. Dodo no ani age. Omo ntante menka. Ibowura mu no dodo no ani age. Ibisu afi wo mani han. Agya Koo. Wesi mansion akese we. Plastic bowl mu na odidi. Me didi bowl mu na bani ben. Inti TikTok ho sa na tie. Ani wan we a ade no medwane ntem. So okun we enyeme kon. Ho na me nyankopon ma amadwene. No se me monwura kwa ma. Maje mayoa. Eno so obeka ho asem dia ene na enya hye waniwam. Me hidi kan. Aha. Mami zio. Je. Hidi mo echi a. Ne de me hu. Oh, we no. Miniska. Anti kakra menyan. Maria mfan po. Oluma no medi. Oh, apesewede no. Apesewede. Na we akante. Na menidi eyi ho so na mse emfa kakra ntintin kakra so nka ho ma no. Eti yi ntintin nya sade. Wo fi wani se sade a menwe sade ntintin. You kind of brought for say gum meat ntintin. Nsuo ni si ama me. Ipa cho you know. The friends you see ama me because etra ni a ebeji nsuo. Aha. Na minya ano die bi amfa nka ho de na wo ho. Ya do pe bi abi wo ho. Mate ni etwen nhia me fro why. Na mami ni di na ma ebizi. Nkwa pese kakra. Bibia no ni. Aban ka ji ngumule mu abua. Na ma emo. Mami tissue o. Baba me nem tissue ya no. Ente mbo hu ni life sisi de munya hu wa bin seja. Ka ho ma disua brofo. Wana so aben. Oko poli. Ana ko lego. Ana ko KN University. Ana ko Kekus ai. Brofo be kegu su kurum ha. Tina ma pe obi o te brofo. Tamo te mente brofo. Okay. Enti jimama France na wo nsaka bi kati wa yonkufo ni nyina se nsaka bi kimpo oso Spain na wo to da wo Germany amene o ka se de wo Ghana kati wa yonkufo ni nyina se bi egu awu am ni bi enna kra de obi se Agya Koo mi hwe na ni wa mamu a de bre wa bo pa ano odididi munim ko fie du dada aya mamo nyene sa na me de watro ye nipa sebe obi nse obi edwuma bai me nim ensa no sebe nboni bi enu amanu bida kidi ense me nya kakra edi na me to bompa yesi nyame se ba mama hoden na metimi ade ya adwuma asabi ya nkwanko ye ade sinefo mo an ye bo ho mpae simpu ibenya bi ya bo wo mu ni bi so imi abrabo obi ni bi disi china
ni nyina mu no nyame ama baabi edi tiri to no egusu ye fo so se ebe ansana obadie atun safre na meditata ni anu me ante ne baba ni ne bibiri entu me ni afi se yedi agro sei na me ka be kirema mo ma ne nkoye se me pekasa ana akwa no sesen minim se ni nipa nyina ne be pemasem so dodo na pemasem de ombeti na wode mafutu semi sabi wode akyerɛkyerɛ ne ma ana ne wofase to bo ase wa brabom na nyame ne shira ni ablabo obiya mlebeso obase utu mampemika nante obebre wa kontinsi nika bieti minko ibibia ukroma mitifi akukwa dantema onyamane Madam Massey. She said, "No, we madam here video no. I mean, ne baby a video ne do. Nyame shiramu. Nim say agro ni edi. Nanso yetiti abeti na ne chemu ano. Akra meka beto wasuma eya abasem. Fa bo brawate. Na sebe kotu so bi to ne bafua. E fa bi to utirim. Na yemfa ku yeni ka menko anka gana ni bia kure ntukwa amani ma yede aduma sem sikasem apabom obi anya mesumsu esibi bi ntani nia bi ngoboni nu eduem nanso emi abrabo asabe ni otuase ne timbie nyama bebiri beba so eba ne sa ni nyanze yemfa seda me nyankopon ne yanka se nyame beye yawe oni wiase wura wona sase ye naso ntiaso no sura ye ne tena bia ne doba yashua buwuji yen si yintiti na mochi ye ya de bonyefo no one are you perfect asini nyina mu yensere wura de se de ya to mu no amwan onfanche nyampenko yen memu ade ba ko a mesere mrante ne mabawa amasi so ya babawa o ya branti a aya ejai konkonsa nkika ni kritifa ejatum ni kriti problem de atum no atwe no ho ehu anu asenchen eso etiko wisa nne ni ma de doko sentini ba netiko yibisa ya odi jatum no atwe no ebi de to ayonko ntem ebi de to awadefo ntem ase onye eso no waye 2024 hwiye mo ahwe ni ya nyame ene obedi osi ye nipa nyina ntem mra sumdire ade na ade okeka nipa bom adofo ntem bom enye enkusi hwe me komenim kakra wi ade ho be ato aso unye fie aduane na wudi nsi ya oda dai panko na atete apo na unyango pa bafa mona moko heavy na kwesi manshi na adem zengwani ya anakonda no sam premde no sam
Omosa wa ma chechede mpo. Onu so bufu so onu so besa onu achechede. Wase mamo obo tire gata na dem. Aso ada. Aso ogina ho aso ote ho. Aso asan aso Ninka ni simple. Akwa bi nyuma ase aso akwa aso asa aso wa. Inti Mr. Mwada mwenjini na 2024 biya ni lem emu yenye de beba oma Ghana atena ho dada na nkufa oyini amete abusiam anje beto aba du MPP obi NDC obi CPP obi PNC obi Opiadonko obi afafanto me kura me de eba performance party change bi amete ona mbu nse with the parliament go ni na da kura ma bom African wet go ni ko tukura me soli akasa na me nim bi wo ha ye mo kwan dia okwo ese yi so obesori ni nka parliament ngu sole na kasa ma constituency no community now why you know hokabi na ba ko nchiri danfo o tana di ni fufu me bi ha se tina ase mi ninu ase mi nim pampa ase mi nim potom ase mini akanse adibi enchini wo mo foma dwenmra anade nkwa ogu ho ana mo foma dwenmra aya mo share mami na mo like it na mo subscribe ofie do no nyame ya doma na wotu ebisi mo efia ni ba bia afre ni ade comedy a esre na nkasa ebere mo TikTok ha ede blame Facebook Instagram for bedroom there na Twitter so adom there ana Twitter over Germany imagine the YouTube so adom there aha masa my engage I engage me didi mini anu mamu abuchire Holland Italy Amianes mamu US kwa bi saponum namfo minka wana minyamai London minamfo wo London ya Rita Rita no Rita papa chief driver mun subscribe why na mun share na nyema nkwachi minamfo amo France medical camp jimama mun share ajoba ko johola mun share Germany nana tontuma nana yongo pa share ajoba ko jo share Gunta share Nyabre mebe ko Japan na Japan na ni die ni osisi awla ho semasi Japan enianum wo Japan Asians for abrofu anka se wo ho blacks Ghana for kura ho onyankopon emu Japan onyankopon nyi akra egu ho sawe ho sem no yi na si Japan nyame boni bi mpo na Japan ma ya ho fanche no nyi akra wo ho nkwa na emu aye tini ma Japan inkronkro nyina dodo no a sansim ya na bisisi onyankopon no anka se ho mbobo
ade hye Ghana fo ade hye wa country we pie tram ti bicycle so etikam ekwa kopa adwuma ye onyame no ankasa mo obi ahoban ibi a driver from France to London, ibi driver from Spain to Belgium, Denmark, Finland, nyame no amom ho ban, Italy, Portugal, nyame mom ho ban. Na de mo ko hwe no mom nsanka bi. Wonya bi aba abebo abusuafo. Sa na Ghana yetie, sa na culture yetie. Ese wona ne wagya hwe o ma se fifi a. Etwa se so hwe o, ama on se tutu. Ye ko bataji ko pe kakra, ye de bi aba abebo abusua. Nyame hwe mu nyina mo so. Na onfo bi ankwanchen 2024. Na afi so etete mo fa production. Sini ahodo e de ba YouTube. Official Agya Koo. Ye de dodo no e beba. Ni nyamfa ma ye no so. Dodo no ama ye ama ye nuanum producers no. Aya mo hwe bi e kama. Uko Hani Jones TV ubenya bi ahwe. Uko de GH ubenya bi ahwe. Batete mo fra TV official Agya Koo so ubenya bi ahwe. Te ha mo hwe na mo nche. Anu se ko fi de papa no ana me de bebre mo. De uti a betimi di bi atu obafu wa o te abruchiri. Na ade a kire oba. Na fa manum kasa edi a kire ne kasa. Na oba Ghana wa anye yiraba. Na one ne to o ka onfa. O so hwe Agya Koo sini. Hwe Agya Koo TikTok. No nsia kasa no. No onfa mra abibrim. Asabi abo bi awusura. Ntakra me bafu. Diana ne de medi to aba ko de sa ya no sa na medi diete na nkwa esan se hihye nofo na hihye be ma so mo afono ye tokotoko nti me san kwa na kakra fine aha aha ini matam why ni am priye papa mona mudi bro nyame ni bi aha ene me kan se ye to me prendre spoons akesi gugu a ye de eyi bo me bo se be bo me bo se de ye betete kuku ama pada no mi nkon sa if ye de me harmful di ayo me sa me nkwan kada me di me bom because say de moye mi ko di kuru abamu ana aha fra ha udi di maka mwase ya ukani bebebe ene ema awole aha yo madam wase mo nya atwanyim na mo no matinase ye didi ye nkwa ya mese sansa mese ana so asa oni mo to so doko ibe yi wate ibe yi nyame bebo onyame nhira mu nyina nyame ya adoma na wotu eseni ene ye de dodo onu a e ba bigum e di amamo o nhira mu nyina o nhira Ghana ofo obia nkwanche no bidam nyina wase be se hye